Nana Addo ayɛ adeɛ, ɛkwan, wayiyi akwan bebree, nanso so ɔfe nso deɛ, yɛakwan deɛ, Nyame anim ni, yɛaka mu. Nti mesrɛ mo. Nana Addo ayɛ adeɛ a waka wayi akwan yi, temamufo a ɛwɔ hɔ no, wɔn nya wɔn bɛbu o. Why? Because wayɛ adeɛ a bada ne deɛ osusu n'ani wa sɛ John so na ɛkaeɛ wayi kwan na ɛna meka ɛna meka sɛ ɛsɛbe na meka sɛ mo nyinaa mo yɛ anaa ɔgya maka bi ama me na wopɛ sɛ wobusa parliament obiara mesɔre yɛ a na wɔn aka sɛ doctor ɔbɛka ne roads ho asɛm o, ɔbɛka ne roads kyɛ sɛ kwan deɛ ɛno a ɔno bɛ mede mebisa wɔ parliament koraa adakɔ mɛ forward bi koraa ɛde akyerɛ ne letters a matwerɛ ne ɛ ɛ n'ano mekɔ ɛyi road minister hɔ, mekɔduru hɔ 10 a.m., ɛbɔ 3 ansa na mehu no nso metena hɔ twɛn yɛ. Mekɔ hɔ saa, mekɔ yɛ na ɔse doctor ɛyi ɛɛ ɛɛ leadership koraa ayɛ mo letters aba a ne constituencies bɛyɛ 10 a yɛhwɛ na ya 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 con mo. Nti roads no deɛ, metu ho anammɔ paa na mesɛ meka sɛ mo nso so adwamada roma mo nyinaa mo ka bia ɛna ɛwɔ mu. Ɔfe nso deɛ, roads deɛ, ɛno ne adeɛ a ɛbɔ NPP akyi paa. Manka na meboa yɛ NPP ne nso Ɔfe nso South deɛ, kwan deɛ yɛyɛ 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 aka mu. Nti mɛsrɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ mesrɛ no, ɔfe nso deɛ, sɛnea yɛn nyinaa yɛbɔ n'aba so no, kwan no kakra ma yɛn na ɛnyɛ saa ɛfudie firi wɔwɔ ase kwan no so ba no, ɛno bebree na ɛbɛ Kumasi o, bebree ɛhɔ na koko ne ɛyi nyinaa efiri ba, ɛnso ehunu coal da, ehunu bi da. Nti ɛne yɛ wɔn complain a wɔn di ka so ho na sɛbi MP ɔno nko ara deɛ ɔntumi nyɛ anammɔ paa mɛtu no wɔ fɛn so. Wode wobusa MP biara, both sides of the house, both sides of the house, wobusa obiara, me kwan, me kwan, me kwan deɛ, da bia me sɔre yaa na wɔn koraa asate ɛɛka aho maka ho asɛm a na ɔfɛn so deɛ, mesrɛ mo, mo nyinaa mo nkɛ de ma me why. But in the meantime no, sɛnea meka no, nea yɛbɛtumi ayɛ asiesie kakra na yɛn wɔn a wɔn apply kwan no so, wɔn a wɔte so no ɛho atɔ wɔn, yɛbɛyɛ. That constituency ɛna bridge emu kyɛ mmienu ɛwɔ ɛhɔ nana ana ɛno yɛ Kwabre, Afigya Kwabre? Okay. Ɛno yɛ ɛno yɛ ne wɔn na ɛbɔ hyeɛ, ɛne Afigya Kwabre North na ɛbɔ hyeɛ. Yɛn wɔn na ɛbɔ hyeɛ, nti kwan no koraa deɛ, even though no ɛwɔ wɔn constituency deɛ, but ɛsɛbo both constituencies, yɛn wɔn na ɛbɔ hyeɛ. Ɛhɔ koraa deɛ, ɛyɛ walking the koraa nante akɔ, yɛn wɔn na ɛbɔ hyeɛ so awofa hɔ a na wafa hɔ aba abɛsi Agona ɛho, yɛn wɔn na ɛbɔ hyeɛ. Nti wo take over from Ben Abdallah Banda, right? Mpatwa, mpatwa. Nti this is your first time ɛwɔ mmarahyɛ, your first term ɛwɔ mmarahyɛ badwam? It's my first time. I've been there for barely, two and a half. Nti Two and a about half years. Ɛyɛ over 10,000 kilometer of roads a Ghana ayɛ no under your tenure as MP for the last 2020 a ɛɛbɛ yi, has there been any roads a yɛ award wɔ Ɔfin South constituency hɔ? Cocoa Board na ayɛ ayi baako ama yɛn. Ɛno no, woduro Anyinasu so, wofa hɔ a na kwan bi da hɔ ɛfa hɔ aba bɛsi kyɛ bi. Ɛno koraa no, ɔmo nwie, ɔmo ayɛ no kakra. But ɛno pɛ, ɛno no ɛwɔ Anyinasu so, menim sɛ onim ɔfɛn so kwan no so, ɛno pɛ. But saa me yɛ kwan a ehia yɛ kɛse paa, apart from nea maka yi, deɛ ehia yɛ kɛse paa ɛyɛ saa nea kwan a yɛka ho asɛm yi. Ɛno no yɛ Kɔkɔte. Kɔkɔte no wɔ kuro no kuro mu paa, wofa hɔ na wakɔfa Bonsua na wakɔsi Wawase. It's about 25 kilometres. Ɛna baako nso so, woduru Abɔfo a, Abɔfoɔ kyɛ bi ɛkɔsi Ɛsobɔe. Aha, ɛno nso so yɛ kwan a ɛno nso ha adwene paa. Nsuo atɔ, wɔn nso so ɛno nwanwa koraa sɛ bi wɔn mfrɛeɛ. Bepɔ bi wɔ hɔ koraa kyerɛ sɛ wontumi koraa mfa so. Ɛna afei kuro no mu ankasa ankasa, the heart of the town no, ɛno no yɛ from Ayɛnsua wopie ɔfɛn so na kuro a wobɛpie so paa no, old ɔfɛn so no, wofa hɔ a bɛfa Kɔkɔte hɔ, abɛfa Dɛntin na wakɔfa Ampabame na wakɔfa Amowi na wakɔsi Namɔ no. These are the three main roads a kyerɛ sɛ ɛho bɛhia sɛ aban no bɛba yɛ mmoa na waba bɛ yɛ ɛde ama yɛn. Wanyɛ ama yɛ deɛ a, Nyame anim ne da bi a meka, ɛbɛha adwene paa, ɛbɛha adwene, ɛbɛha adwene paa. Ɔmo nso so adi NPP akyi akyɛ. This year yɛto abɛn nko a, yɛnya aka bɛyɛ 15 votes pɛ ne yɛnya 40,000. So yɛato aba paa ama NPP, yɛdi NPP akyi paa, nti wokɔ baabiara na abufuo aba. Na ano mekɔkate sɛ ɔno ayɛ nsuo baako bi ama kuro baako a meka sɛ ɛwɔ saa stretch a meka yɛ ayɛ nsuo fufuo so, ɔmo receive yɛ kama, but the tail end no na ɔmo ka sɛ, "Doctor, sɛ ɛneɛ kwan deɛ maanyɛ deɛ a obiaa kyerɛ sɛ kwan no yɛ so unmotorable." Nti concerns a ɔmo raise nyɛ sɛ bi a ɛyɛ exaggerated. So nokorɛ paa na wɔn ɛka no, wokɔfa so a waa koraa no ɔwerɛ bɛ hɔ. So as individual deɛ, ɛɛden nea mɛtumi ayɛ ne sɛ metu ho anammɔ. Anammɔ no deɛ matu a, wobusa no minister kyɛ sɛ mete no so ɛɛ parliament ne hu na mekɔ ne office baabi a yɛ a mebuku appointment koraa sɛ mene nananom nyinaa koraa so ɛbɛkɔ akɔhu no president koraa ɛwɔ ho. Nti mesrɛ mo, media yɛ a mo so monka bi ma yɛn. Na Offinso South deɛ, Nyame anim ni paa deɛ, akwan deɛ, if it comes to roads deɛ, we haven't benefited at all. Ezekiel Opoku ɛyɛ member of parliament ma Offinso South. Onya 39,971 votes in 2020 election, about 66.70%. Nana Addo enya somewhere around 38,692, and saa vote yi, you feel say is under threat sɛ nneɛma nkɔ yi a 2024 ɛbɛyɛ den ama mo? Ɛbɛyɛ den ama yɛn, nokorɛ, ɛbɛyɛ den ama yɛ paa, ɛbɛyɛ den ama yɛ paa. Nti mesrɛ mo, yɛ a da biara mo so monka bi ma me. Me kwan deɛ, yɛanyɛ bi ama me a, me akora no ɛha da biara kwan deɛ, yɛsrɛ mo. Sɛ wɔn a nyɛ kwan bi ahwɛ, you may not have any moral courage kora sɛ ɔsan kɔ gyina sɛ ɔmo nto aba ma obiem. Oh, moral courage deɛ, wobisa wɔn mu a, mea kakra a metumi ayɛ deɛ meyɛ, ɛna meka sɛ as an individual no, yɛka no the political courage kyɛ sɛ wo campaign kura. That's what I'm saying, sɛ kakra me sɛ gyidie deɛ, ɔmo wɔ gyidie wɔ doctor mu sɛ bi a metumi aboa bi a meboa. Woba ɔfɛn so no abɛhunu nneɛma a me me a meyɛ wɔ hɔ a, ɛnyɛ ade ketewa. Because mɔmfa no, mentakye kaprɛ ba koraa da, mentakye one pesewa koraa da. Ne nyinaa mede yɛ mpontodwuma. So mede yɛ mpontodwuma sɛ as we speak koraa, me ankasa me mɛtu nsuo mako mako 13, me ankasa o. So na wabɛhwɛ ICT center mesi wɔ hɔ, ɛɛ ɛɛ maternity ward ɛne ɛyi a meyɛ wɔ hɔ, police station a meyɛ ne yɛnyɛ asɛm ketewa. Ti gyidie deɛ ɔmo wɔ deɛ aka adwuma no woyɛ ne nyinaa, ne sɛ ɛkwan kakra bɛka ho a, nneɛma a adwuma a ɔyɛ no ehu no awia so. Nti adwuma deɛ, me ankasa deɛ, mebɔ me ho mmɔden. Nea aka nyinaa ɛyɛ kwan. So aka nyinaa no ɛyɛ kwan, ɛna kwan no so deɛ, wɔn nim sɛ ɛnni me nsam. So ɛnni me nsam, you can only lobby. Unfortunately no, wɔn sɛ nansɛn sikasɛm no ayɛ basaa. So contract a wɔn awɔɔdo no in the past no koraa no, bebree wɔ hɔ a wɔn ntumi ntua yɛ. Nti sikasɛm na asɛ wɔka na ayɛ biribi wɔ hɔ. But sɛnea road minister ama me assurance no deɛ, fa naano mekɔɔ ne hɔ, mekɔ meka sɛ mekɔ tena hɔ from 10 to bɛɛ, mefiri hɔ bɛyɛ 5. Ɔno ase, "Doctor, wokɔ akɔ local FM station ne yɛmfrɛ me na mea mema wɔn assurance." Bridge bi koraa wɔ hɔ asɛe na ɔsɛ ɔde ɛho nneɛma koraa ɛba abɛgu hɔ ansa. Meba ma ɛnɛ ma yɛmfa ma yɛmfra mo akwansia mo akwanta nto so. Na wo deɛ, frɛ no, mefrɛ no ɛna wo frɛ no a, ɔno abɛka akyerɛ wo, ɔno abɛka anamo a mɛtu wɔ ho. Nti bɔ mmɔden ne frɛ ma me wada roma why. Frɛ no, ɔno abɛka akyerɛ. Ɔka kyerɛ me sɛ ma menka wei koraa nso so ansa na wafrɛ no. Ɔka kyerɛ me sɛ wokɔ a, kɔ local FM station na ɔmo mfrɛ me na mea mema wɔn assurance a mede ama wɔ kama mɛba bɛyɛ ɛkwan no. Nti wodeɛ, frɛ no na ɛka asɛm a meka sɛ meboa a, na bi a me kuromfoɔ, me fɛnsofoɔ so ɛnti bi why. Ɔno ara wofrɛ no a, ɔbɛka akyerɛ wo sɛ sɛnea mɛsi apressurize no paa no, ɔbɛka ne nyinaa akyerɛ wo. Nti bɔ mmɔden ano frɛ yɛwura mo akwata ma me, ɛsrɛ wo a ɔda roma. Dr. Yaw Opoku ɛyɛ member of parliament ma Offinso South.